Now for me chachi obi a eme ine ho akwa ba by Grace TV. So me say twedi ampo nyankro pa do mabusua obi a ɛho ɛyɛ nyame ahu yɛ mɔbɔ wadom yɛn kwa ɛne ahoɔden bi mu kɛkyerɛma da bodwe mu gya redi afisane na yɛsan ahyia bi ma na yɛ mɛyi na ɛho akɔ aba ɛde ɛba by Grace TV. So abusua obonya no ɛkɔ sɛ oni yi yɛ nso sɛ na esi kro yɛsi afoforo mu yɛ na anim sɛ abere bi ayɛ afoforo mu a yɛ na yɛwɔ yɛ new year resolutions o new year resolutions na abusua sɛsi a yɛkɔ sɛ ɛduru sɛ ɛsan sɛ ɛnɛ da yi ɛyɛ 6th of January 2025 na sɛ 2026 fakyɛ me ɔda ɔma na sɛ afim pimienu ɛne ɛyɛ aduonu nsia yɛ ayɛwura mu no ɛne deɛ ɛtɔ so nsia nti yɛwura afei mu nsɛm a wɔka kyerɛ wo ho nsɛm a wɔka sɛ nyame yɛ adom afei bɛyɛ no how far is it akɔ akɔduru sɛ mesrɛ wo a meka kyerɛ wo sɛ sɔre na keka wo ho na nyame ka wo ho bibia bɛyɛ asodwe na bibia akɔ so ɛde ama abusua straight away yɛnyina anim sɛ nnɛ da yi ɛna mesrɛ meka korɔ ɔbea asante kɔtɔkɔhene dodoɔ biribie deɛ ɔte krawe ɛne brawe nhoma so asante ma nyinaa wura ɛne deɛ ni ahobrɛaseɛ kwan so ɔne kɛseɛ ɛkɔ Ghana Police Headquarters ɔpay maiden visit to the Ghana Police Headquarters na busua yɛ nyinaa yɛhu deɛ ɛkɔ so amammerɛ ne amane atwa guyɛ ɛna afei ɛyɛ ɛne deɛ ne buo sonko yɛ apolisi mpanyinfoɔ ne aban mu mpanyinfoɔ nyinaa ɛde ama korɔbea asante kɔtɔkɔhene nsɛm a ɔkɔɔ so wɔ hɔ no highlight ne kakra ne yɛbɛdi nyinaa ho nkɔmmɔ no afei biribiara ɛnso ayɛ asomdwe no afei biribiara ayɛ bɔkɔɔ na yɛnhyɛ aseɛ from ɛberɛ a sɛbi ɔhene ɛkɔɔyɛ na ɔkɔduru biara hɔ nso ɔhene ɛba yɛne yɛnya akwanya ɔhene ɛba yɛne yɛnya akwanya na yɛhwɛ videos no ebi yɛne yɛnya akwanya na yɛfollow Ghana Police Service ɔmo official ɛyɛ Facebook page ɛne ɔpemsɛ radio ne adeɛ na yɛhwɛ bi no ɔhu sɛ ɛberɛ Asantehene ne te aseɛ nam ɛba ɛberɛ a ɔba bɛbɛn hɔ no koraa from very far range hu sɛ aposifoɔ no bonkum ɛne nifa aposifoɔ aline up kyɛ sɛ ɛkwan no berɛ a Asantehene te aseɛ nam mesrɛ meka ɛnam kwan so ba no ansa kwan na ɛbɛduru the entrance of Ghana Police Headquarters hɔ no na ɔhu sɛ aposifoɔ kyɛ sɛ bonkum so ɔmo ayɛ so ma yɛ obiara apoma ne tu afei nifa nso so ɔmo ayɛ so ma yɛ obiara apoma ne tu na Asantehene te aseɛ nam ɛne escort ne di animu na ɛrekɔ saa kyɛ sɛ abusua na ɛfɛ ti ahyɛseɛ kɔ ayɛhyɛ aseɛ deɛ firi hɔ nom ɛda bɛsi bi ɛkɔɔ so ankasa ɛne ɛsɛ bi botaeɛ deɛ nti a ɛwɔ gyidie sɛ saa ne nhyiamu akɔ so ɛdi mpuntu ɛbra Asanteman ɛne Ghana man ɛne wiase nyinaa eti right from the word go bra ɔhene ɛte aseɛ nam ɛnam kwan so na ɛba no yɛ nyinaa yɛhu yi heavy police escort afei heavy security presence a obiara ntumi nyɛ deɛ ɔpɛ ɛwɔ hɔ nom afei bi ɔhene bɛduruyɛ na wɔne a master of ceremony wɔka sɛ dabi ɔhene kɛseɛ abɛduru deɛ saa bere yɛn nyinaa yɛma yɛ mu so ɔhene kɛseɛ abɛduru deɛ yɛn nyinaa yɛma yɛ mu so nti bra ɔhene te ase na no bɛduru hɔ na mesrɛ meka ɔhene kora nya nsiyɛ no na wayɛ announcement na ma obiara ma ne mu so wɔ hɔ ɛwɔ na so wɔyɛ police deɛ ndeɛ wɔyɛ hɔ a obiara ma ne mu so yɛ ne nyinaa kyerɛ anidie ɛne buo sonko yɛ apolisi mpanyinfoɔ mesrɛ meka ɛyɛ n'adwumadie yi ɔde ma korɔbea asante kɔtɔkɔhene dodoɔ berebie kontum kanta abɔ hɔ amammerɛ ne amanneɛ kwan so nti ɔma wɔ mu so ara de kɔpem berɛ a saa bɛ na Asantehene kɔ anya nsi mfiti ase na moma mesrɛ meka ɔma wɔ mu so ara nkakra abusua ɛde kɔpem berɛ a mesrɛ meka ɔhene kɛseɛ ɛsiyɛ na ɛne ɔgye ne taataa ɛde yɛwura ɛkɔtena ase sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ nyina siteɛ ansa na adeɛ ɛka bia nso ɛtoa so na ɛberɛ a ɔhene kɔduɛ ne yɛhwɛ nananom bi a sɛbi ofra Asantehene mu ɔka ɔhene ho ɛne yɛwura ɛkɔɔ n'adwumadie nti yɛnhyɛ aseɛ with Paramount Chiefs a ɛnɛ ɔmo ne ɔhene kɔ dwumadie no sɛdeɛ yi na ehu yɛn no na ɔhene ba mesrɛ meka no na nkranza man hene na Kwame Bafo yɛ a ɔtɔ so 9 ɔka ɔhene ho ne kɔɛ yes nti yɛhyɛ aseɛ firi Paramount Chiefs a ɛka yɛwura ho ne kɔɛ no afei ne abɛhwɛ divisional chiefs na asa abrempɔfoɔ yɛ ɛka ɔhene ho ne kɔɛ nti Paramount Chiefs no nkranza man hene sɛbi na Kwame Bafo yɛ ɔtɔ so 9 na ɔka ɔhene dɔm a ne ɔhene ɛkɔɛ no ho ɔne yɛ baako afei yɛhu sɛ Nana Sampa man hene Nana Sampa man hene tie ne yie pa abusua Nana Samba Jafla yɛ ɔtɔ so mmienu Sampa man hene na ɔno nso ɛka ɔhene ɛdɔm a ɛne yɛwura ɛkɔ dwumadie no ase na Sampa man hene nso ka ho bi ɛna afei yɛhu sɛ Sabrɔnum man hene ɔman hene wɔ Sabrɔnum ɔsɛ Sabrɔnum deɛ yɛn anim sɛ wɔ ahafo ano mpatam hɔ Nana Sabrɔnum man hene nso ɛka man hene a ɛne ɔhene ɛkɔ dwumadie no ase ɛho bi nti aman hene bi a yɛne twa wɔn so wɔ hɔ no sɛbi nkranza man hene na Kwame Bafo ɔtɔ so 9 na ɔka ho bi afei Sampa man hene Nana Samba Jafla yɛ ɔtɔ so mmienu na ɔno nso ɛka ho bi ɛna afei Sabrɔnum man hene nso na ɔno nso ɛka ho bi na yɛba bɛhwɛ abrempɔnfoɔ no mu a na no abrempɔnfoɔ yɛ a mesrɛ meka ɛne ɔhene kɔɔ n'adwumadie yɛ a yɛhu sɛ abrempɔnfoɔ bi te sɛ Nana Kɔna hene sɛkyerɛ kɔna agona kwantempɔn no so
kona ehene Mr. Meka nana kumanyine na ɔka ho bi ya ɔne ɔhene ɛkɔyɛ afei ɔhene bi sɛ atwema kwa nwoma hene atwema kwa nwoma hene nana na ɔno nso ka dɔm wa ne yɛwura ɔhene kɛseɛ ɛkɔ dwumadie no ase ebie afei ɔhene bi te sɛ nana Segua ehene Segua ya ɛwɔ atonsu twam atonsu na ɔkɔ ayɛ sɛ wɔn Segua wɔ nana Segua hene na ɔno nso ɛka sɛ nana ma te sɛ nkonnwa yɛ ɛbɛka yɛ ɛne ka yɛwura ho ɛne yɛwura ɛkɔ ne dwumadie yi ɛma biribiara nso ɛyɛ asomdwe wɔde kan aka atwema kwa nwoma hene afei esase bonte fufuo esase bonte fufuo hene nana nso ɛka ho bi abirempɔnfo a ɛka yɛwura ho ɛne yɛwura kɔ dwumadie no na nana esase bonte fufuo hene na ɔno nso ɛka ho bi a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa afei nyɛ ɔno nko a yɛyi asase bonte fufuo hene firi hɔ nom a nananom bi te sɛ maka esase bonte fufuo afei maka atwema kwa nwoma nana nubinsra nana kyerɛ de hene nana nubinsra nana kyerɛ de hene na ɔno nso ka nanom a ɛne dɛ wɔn ne ɔhene kɛseɛ abirempɔnfoɔ ne ɔhene kɛseɛ ɛkɔ dwumadie yi ase bi nana nubinsra nana kyerɛ de hene na ɔka ho bi ɛna afei nana abirenyase ɛhene abirenyase ɛyɛ ɔhene ba Mr. Meka sɛ Asantehene ba no ɔkɔ kontiri kuo no mu a ɔhene ba baako pɛ yɛ a ɔka kontiri kuo no ho ɛyɛ nana abirenyase hene nana ɛnso ne yɛwura ɛkɔ ɛne dwumadie bi a na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa afei nana Kase hene nana Kase hene was also part of the entourage that obviously I'm from Chamadoroma. Yes, Asantehene mu ha deɛ saa nsɛnsɛm no abusua ebi ensi ɛwɔ ha sei yes ɛyɛ na sound na ha adwen kakra in the beginning wey the message na mo de akyerɛ me but yɛ ho adwuma wi na ma adwen nyama so nti Asantehene mu ha deɛ ɛyɛ saa nsɛnsɛm sɛ ahensɛm na wei yɛ sei na wei yɛ sei na yɛdi obi nya na kuro bi mu nsɛnsɛm ama ɔhome so ama obi ho aka na obi entimi nya no ho hwɛ da bi Asantehene adaroma na kɔma pa na abotire nti ahensɛm ho ntɔkwa eni Asantehene mu ayɛwɔ ebi ni ase enti ɔbɔ yɛwura Asantehene aba so sɛ wɔno aboa na wama ahensɛm sɛbi abere bia ne mu na Asantehene mu deɛ nkonwa bi atɔ atwe a ɔno akoma pa na abotire sisi asomdwe mu ɛma yɛn tante na no yɛn de sisi wɔ amanfoɔ nkurɔfoɔ nkuro so yɛn yɛdi mu adanse ahensɛm ho obehu na yɛabɔ wei tuo obehu ne ayɛ wei sei asomasi ana ɔbɛnte ne ayɛ ne sei ne yɛdi wei nya ayɛ a na ha adwen paa bɛdɛ na ɔbɔ yɛwura kɔtɔkɔhene aba so sɛ na Asantehene mu ha deɛ biribiara saa ensi ɛwɔ ha sei sɛdeɛ esi ɛteɛ ɛna afei ɔsan kasa ayɛ na ɔsan kasa dɛbi no korɛ Asantehene ama ahene ayɛ akɔnɔ ama
ɔno deɛ ɔka daa na ɔka deɛ sɛ ne bu sɛ yɛwura Asantehene ɔyɛ King Solomon of our time na deɛ nti a wokyerɛm sɛ yɛwura yɛ King Solomon of our time ne sɛ wobɛkan n'ano dabɔnfoɔ nsɛnsɛm abudu ne andani nsɛnsɛm a na kyɛ sɛ ne kan yɛ den a abodufoɔ sɛ wɔn di akonnwa andanifoɔ sɛ wɔn bɛdi kyɛ sɛ na yɛ nya kamafoɔ Asantehene da n'ano bia no ɛboae ɛma osiesie mu asomdwe bae ama saa abira mu no kasa ɔkɔ dabɔn asomdwe wɔ hɔ yɛ ɔhene yɛ a waba ɔte obu ne man ama ɛfa ne yɛfa obi ate ne ho ase na wɔn nyinaa de koro yɛ ne nkabɔ mu atɛkyerɛ ama Ghana ɛretu mpɔn nti ɔbɔ yɛwura aba so ɛwɔ tie ne o IGP Yuhonoo ɛsi yɛwura sɛ bɛnyɛ na mekan na meka bɛka sɛ kɔpena deɛ sɛ bɛdu baabi a ɛyɛ ana wasante ɛyintia wasante identity ana woyɛ yi mu anaasɛ woyɛ bias daabi woyɛ nyɛ na mekan IGP Yuhonoo sɛ bɛ mesrɛ meka ɔnyɛ santini o but wɔho no kora no aka sɛ Asantehene akoma pan na abotire nti ɔyɛ the King Solomon of our time sɛbi ɔhene Solomon ɔbɛdi akonnwa ɛwɔ wiase na ɔma mpuntuo baeɛ ɔma nkankorɔ bɛɛ wiase nyinaa sɛbi na ɔma sɛ ɔde nimdeɛ bu ne mu ama bia pɛpɛpɛ no IGP Yuhonoo sɛ Asantehene yɛwura korɔbea asate kɔtɔkɔ na ɔte akonnwa so yi ɔyɛ the King Solomon of our time nti ɔka bɔ n'aba so dabɔnfoɔ nsɛnsɛm no ɛno yɛ baako obi yɛ ɛna ɔsan bɛkasa yɛ ɛde fa n'ano yɛ a menka ntutu yi na yɛ asoboa bɔkɔfoɔ nsɛnsɛm a na abusua ayɛ bibia wɔ hɔ na yɛnhu baabi nsusu akora de bɔde ho ɛfa bɔkɔ nsɛnsɛm abakɔsɛm ama yɛate aseɛ sɛ ɛyɛ ntɔkwa baako a akyɛre yie paa ɛwɔ yɛ man Ghana mu a ɛyɛ ntɔkwa baako a ɛdi ɔman no nya for so many years ɛna bɔkɔ ntɔkwa no ɛdi amansan enya kyerɛ sɛ ebi kura date a historians ne date a de kɔ before independence ɛne right after independence na ntɔkwa no wɔ hɔ nom nanso nanom ɔhene bɛɛ mu mediation na yɛfrɛ kusasefoɔ mampusifoɔ obi abɛkyerɛkyerɛ ne nsɛm ne adeɛ ɔhene ne fa ne afa nyinaa kasa wieɛ so daabi ɛne ɛsɛi ne teɛ memma sɛ mebɛbu atɛn deɛ na mmom meba sɛ meba abɛboa na yɛn nyinaa yɛtumi anya asomdwie ɛde ama yɛ man ɛno nti ɛna ɔno ɛyɛ mesrɛ meka Asantehene mesrɛ meka kɔtɔkɔhene ɔfrɛ fa ne afa nyinaa na ɔti obi asɛm ɛno korɔso yi na ɛdi ho adanseɛ nsɛ nkyɛe ɛna ɔkɔ presente report ɛde ma Ghana mampanyini ɛwɔ mampanyini atena yɛ mu yɛsɛsi a nyame adom akoma atɔ yam na asomdwie akrakrakra ɛnam kwan so babɔko ti IGP Yuhonoo sɛ ɔhwɛ saa nneɛma wei nyinaa ɔne kɛseɛ yɛ no a na nokorɛ ɛma ne di adanseɛ na ɔgye tumi yie paa sɛ yɛwura wɔyɛ the King Solomon of our time ampa yɛ a ɔne obiara ɛmu hyia so ɔno ɔsan so bɔɔ ɔhene aba so sɛ deɛ ɔhene asi aboa na nananom ɛfa n'ahenni mu ne adeɛ a ɛne apolisifoɔ aka abom na asomdwie ba san sɛ saa institutions mmienu yi mekyerɛ ahenni ɛna afei Ghana yɛ apolisi dwumadie yi obiara hia ne yɔnko polisi nko ara ntumi mmu man ma ne nyɛ yie ne baabi a polisi koraa wɔhyɛ mmara a ɔbɛhia nananom sɛ ɔbɛboa na ɔmo yɛ ɔmanfo akasa ɛsiane sɛ yɛyɛ amammerɛ mu ne amanneɛ mu no yɛwɔ gyidie sɛ nananom tie wɔn sɛ adehyɛ no tie wɔn nananom asɛm yie paa ɛde kyɛn wɔn a aka nti these two institutions yi they work hand in hand they are never in a way sɛ ɔbɛyi bi afiri mu ayɛ daabi they work they are mutually inclusive menka no saa yɛ a wɔn nyinaa ɛboa ɛde dwumadie ɛnso ɛma biribiara yie nti ɔkan ɛde kyerɛ mu ɛbɔ ɔhene kɛse aba so sɛ ne berɛ so yi mpuntuo ɛkɔ so na asomdwie ɛnso agye ntere ha ɛwɔ yɛ man Ghana mu ɛne baabi biara a yɛ ayɛ fɛ nyinaa no nso yɛ baako yɛ a yɛwura IGP Yuhonoo ɛkaeɛ ɛde bɔ ɔhene kɛse aba so ɛnso so ɛwɔ hɔ abusua ɛno no firi hɔnom a ɛnsɛm wei kɔ so no ɛna duru berɛ sɛ ɔsɔ ɔhene kɛseɛ ɛnso de nsɛm kakra ɛto dwa na ɔhene nsɛm a ɔde to dwa no abusua ɛna ɔhene kyerɛ mu sɛ ɛnokorɛ ɛsɛbi Ghana apolisi fo yɛyi ɔmo firi mu ɛnyɛ yie ɛsiane sɛ yɛhwɛ yɛ man Ghana mu amammerɛ ne amanneɛ mu a ɛduru baabi kora wiase nyinaa agye tom sɛ Ghana ɛyɛ asomdwie man Ghana is a peaceful nation na sɛ Ghana yɛ asomdwie man a na yɛn nso yɛdi mu adanseɛ sɛ ɔba yɛ man Ghana mu a bambɔfoɔ ɛna aboa ma asomdwie no akɔ so na bambɔfoɔ aboa ma asomdwie akɔ so no we can never downplay the efforts and also the sacrifices and also the works of the police service so as wɔn na yɛ frontline security service a wɔn bɛn temamufoɔ no yie paa wɔn bɛn yɛn Ghana man ma ɛdi sɛ yɛbɔ aba so sɛ Ghana yɛ asomdwie man na asomdwie akɔ so na asomdwie ɛna ɛboa ma yɛ man tu mpɔn a yɛntumi nyi wɔn ɛhyerɛ the police service no ɛmfiri mu so ɛne kɛseɛ kan sɛ bi yɛmmɔ apolisifoɔ aba so sɛdeɛ wɔn nyinaa boa ama mpuntuo ɛne koroyɛ ɛne pɛpɛɛpɛyɛ ada adi wɔ yɛ man Ghana mu ɛfiri saa abira Ghana police ba yɛ ade bɛsi nnɛ ɛna afɔ ɔhene kan yɛ ano kyerɛ mu koraa sɛ bi awɔmɛfi a wɔkɔ ayɛ
Anglo man mu a wo mafia tobesiri ono so no oyo hese oyo hene ya wona da a wo mafia man nyina no na wo ye posi panyin pa ya mpokura bi bi obeye posi ni wa Asante mantem ti na wo hene chichim dia kosi se bi aposi for ena afia hene ye okure ene ade wo yentem pa ama hene kura bo sebi ohene bi din a emre bi atwam oche hene chese obedi akonya foforo besa afia pema hankura di okono enkono mu ade ba afi empimie no mo no na wono na sebi obo ne ho ban na se okoba bi odi nachi posi na odi nachi sabre okwa akodi hene se de amamre ni amane sitie and of course obo ya Asante mu akwa ye wanfo ni bibra omo ya posi mpanyimfo sankore man hene for example aye posi panyi se kwa man hene so yes posi panyi asoja for kwa na yenka enti se ka kusi se sa institutions meaning uyom film bia enyeyi and ohene ka ya se dubra wo se nyina ye kabom na ye boa ema ye man tumpo yi na ye kabom na ye boa ema kroye ene pepepe ye asundwe eba ye man Ghana na ko basa sabi o man tumpo no ebeka fa na ye na amasundwe aba na ohene emeki a very popular quote ma me ewa hefa na men kan quote no na ye ntiase yi pa ohene quote o meki o say when culture is strong, I say when culture is strong, crime struggles to breathe. When culture is strong, crime struggle to breathe. Let's say amamere, amaniye, our way of life. So this year, your man say before say I can force Asante for Mr. Meka. Say Ghana for example, say we Ghana nyina. Say ya yire mu ye na ye so ya amamere mu ye a bone kura no enya ba bi nyina. Ena ya no kran so abusua Sebi yesi amamre ne se yemfa obi ade yenye obi bone uye obi bone a ubenya asotwe ofu obi ade a ubenya so aketua enti nkofo obi ade enkoye obi bone enya ade bia ensem fata abire bia ye papa se amamre ne ye yire mu yie na sebi yewura no na no madaroma eboa ema ye hyemu kena obi abesoro so obeye bone enti bone ensa da nkonya nyini ewo ye man so any cause ne say when culture is strong crime struggles to breathe ene no kwenso enti ni na ohene kan ya ede ema eye futusem ede mai na ohwe ebe ohene duye na aposifo wonyina agina fa na fa na ohene akaka o inspect ohene ehwe parade na akoso de aposifo si abo ho ano na entwene ne men no kre on se abusiamba de bia asem we meka obekan na ano de ebe abokofo nsensem na yenya no man pusi ni kusasefo ba akotokofie abusia ye na ehwe sabre na me ye video or ye live video me kan say sabi o man Ghana odoma nkoma hu ye mobo adom ye ni munyam ya esefata ye ni munyam o yankopon de adom ye ene crop ya Asante kotoko hene oboni beka say it is imperative on us not just Ashantis Mr. Emeka it is imperative on us say Ghana for see nyina ye be so ni munyam kese se mu yi na ye die ni buama no the institution of the Ashanti Kingdom, the institution of the Asante and the entire institution of chieftaincy as well. Esan say abusia de ne menim say yen bido na nya akonya hwem copyright insensitivity yentimi stream video ni bi but abusia yen bido na nya akonya ehwe video na ekos no bi yen fa no kre en cancel said Asantehene I sabi ojina ode ma Ghana na nya Asante man kwa ojina ode ma Ghana na all Asantehene kasakra unim say men cancel we answer the president of the Greater Accra Regional House of Chiefs. The president of the Greater Accra Regional House of Chiefs. Yes, na Nungwamanche, na Ojumedi no Asibi. Is answer they are Ghana Police Headquarters or Greater Accra or Baobi Ebeta or Henechi, MBBA Ecos. Yenidini, ni or die few, Walenti the third, ni or die few, Walenti the third. I honor Nungwamanche, no answer president of the Greater Accra Regional House of Chiefs. Na or Honombi. Ya odun ni mo nyam betechre MPP aye boko afananum bi ya ebi a omo kwan so nka Asante ho na so omo aye nkran patem ho wo nyina de woni mo nyam osunsum ebetechre but me kam na kwa kusi se nyame aye adum no de ni mo nyam kese sei e de adum Ghana manya let's say it's high time aye nyina ye be so sabi kotoko hene mu yi na ye de ni bu sonko ebe ma no esanse sabi asam na mu koye den se de ya ebi abekwa abeba we nyese mbra no nyina aba bewie no na kotoko hene na aba bewie no enti I think say it's high time ayi na ebeka bom ye de ni bu sonko ama me kai boko nsensem yi eba na nam kasa wie ohene eda twato a sabi bokofo be hia ohene wie me ka asase mu ya sinti sabre no Asantehene ni Ghana na nka ye fahini Asantehene ni Ghana
saa bɛn na asɛm yi yɛde fa hin nie so me kan de kyerɛkyerɛ nsɛm ɛma me kyerɛ m'asɛm kakra bi de sɛ wɔn yɛ tem ase dodoɔ no ate me nsɛm ase ehu baabi a na me firi ba nyinaa abusua wɔn sɛ sɛbi yɛ fie mu ne yɛ busua mu nyame ɛhyɛ da yɛ nipa baako na wayɛ no sonko na wakora no nti bo sɛ efie biara mu no ɛde asɛm ba na yɛnya kamafo asɛm ba na mu yɛ den a yɛwɔ busuani baako bi wɔ hɔ a wɔn deɛ sɛ nyinaa yɛ bɛn no na ɔba asɛm mu a ɔkasa na akoma atɛɛteɛ ɔkasa na akoma aba fam ɔkasa na biribiara yɛ asomdwie ɔkasa na biribiara yɛ bɔkɔɔ ɛyɛ na fie biara mu yɛwɔ saa nipa baako no ɛwɔ hɔ no and mmemme deɛ madwene mu ne mesua mu mehu ne sɛ ɔdɔm ankoma nso akyekyere asanteman ne Ghana man no sɛbi Ghana ha yɛ deɛ ne Asantehene yɛ nyame ahyɛ da yɛ Asantehene kɛseɛ nyɛ sɛ bi a wɔayɛ no kɛseɛ sɛ wɔde sisi obi a na ɔde popo bi daabi nanso wɔayɛ no kɛseɛ as a symbol of unity for the entire nation yɛ mpo biribi koraa de mu yɛ den na ɛba no yɛnya kamafo a na nkakra ɔne kɛseɛ abam na waka ama asomdwe aba nti ɛtɔ gye me ne wɔ sɛ yɛn nyinaa yɛbɛka bom na animuonyam kɛseɛ te sɛ yɛ ɔdɔm ankoma de adom yɛ ade fɛfɛ te sɛ ɔdɔm ankoma de adom yɛ no yɛasɔ mu yie na yɛakora no ɛsiane sɛ na ɛfɛ koraa kɛkɛ ɔhwɛ kyɛ sɛ biribiara ɛkɔɔ so biara ɛyɛ sɛ yɛn Ghanafoɔ nyinaa we get a sense of belongingness we get a sense sɛ yɛn nyinaa yɛ adeɛ baako yɛ a yɛmu biara ne yɛmu megye yie paa mentu kwan da bɔ wɔn tu kwan kadaa sɛ ɔkɔ akɔntuo mu a ɛyɛ a na du baabi a sɛbi ɔbɔ Ghana na obi aka Ashanti Kingdom Asantehene Ashanti Kingdom nti ebi kɔ a meka sɛ waa bi abroni no anaasɛ nipa no akohyia ne kasa asɛm kyerɛw no ebi a wonya Asantehene o but debi a wɔkan na ɔyɛ Ghana ne nti wobɛtumi kɔ agye ama ho ɛde ahoahoa ho ɛnyɛ afei na ɔbɛhwɛ mu abusa wɔ akyi sɛ wanka sɛ kora woyɛ Ghana ni ba wonya Asantehene a wobɛdɛ no ho nti mesrɛ sɛ animuonyam sei ɛwɔ yɛ man Ghana mu a moma yɛmfa yɛano mesrɛ meka ne deɛ mu asɛm a mekan I'm not saying this because I'm a Ashanti Debbie. Me kasa me Ghana ni a ma observing ye manam hu sɛ adeɛ yi na yɛ bɛboa yi na yɛnyina sɛ Ghana man ɛde munyam kɛse te sɛ no wɔsi yɛ som yi Mr. Meka wɔsi yɛ kora ne yi moma yɛ mfa ya no ɛnka nsɛm a Mr. Meka ɛnsɛm fata moma yɛ ma kwan na ebi atan bi ɛne yawdie kakra bi nti na ɛde munyam kɛse sɛ ɔdɔm akoma de adom Ghana no yɛ de ano ɛbɛka de sɛbi agu fi ɛntimi kura hu fi nsuo bɛ ɛbu sɛbi nsuo bɛyɛ bɔɔdɛ deɛ nanso kana yɛka sɛ ɛbɛyɛ anka yi na yɛn nsuo yɛn kura ne yie ɔkɔ Nigeria nanom meka mfie bɛ sɛ mmienu asɛ mmiɛnsa nie na English hima ɛkɔ akura na ɛkɔ ba sɛ ɔto nsa afiri wiase ahemfo ɛne adeɛ ɛbibire mu ha im sɛ ɔhene kɛseɛ nko akora ne yɛfrɛ no mesrɛ I stand to be corrected but bibire mu ha kaka ne West Africa ha ɛne Africa kora nyinaa ɔhene kɛseɛ nko ne yɛfrɛ no enti saa bere meka yi Nigeria fo bi yɛ videos bi ɛna na ɔmo so pa ɔmo nkɔfo sɛ enti kyɛ sɛ Ghana Nigeria wo nyinaa ahemfo hɔ a wɔasi mi wei nyinaa yɛamfrɛ wo biara na Ghana hene Africa na Ghana ɔhene baako wɔ ha ɛne yɛfrɛ no nti saa bere na Nigeria fo no mpo ka de hoahoa yɛn Ghana fo enti imagine sɛ saa time na woyɛ Ghana ni na wɔ hɔ a ɛnyɛ afei na yɛkɔbusa your identity anaasɛ yɛkɔbusa tribe a wɔfiri anaasɛ ethnic background baabi sɛ woyɛ aka no baabi yɛmusa saa once I Ghana ni na animuonyam na ba ebi ka enti mɛsrɛ yi nyinaa yɛ ho sɛ media da bia meka na adeɛ akɔs no so ama me sɛ ka asɛm kɔ na sɛ yɛ nyinaa yɛ nsum na yɛnkora Asantehene ne yie na yɛnkora klɔb Asante kɔtɔkɔ ne yie na wo de mɛsrɛ na nanom so a de baabi a ɔba abɔnten ka nsɛm a na no suman ne ba abɔnten bɛyɛ ka nsɛm bebree kyɛ sɛ nsɛm bi a na ɛha adwen mentimi kora afoma no mmɔ saa nsɛm so na mentimi nsa mmɔ saa nsɛm no wafidie so na suman nti sɛ wohwɛ ɛna animuonyam hyɛ a akɔ so yi na sɛ bɔko nsɛnsɛm wɔ ɛbaa yi na ɔhene kɛseɛ aboa siesie ma asomdwie ba na suman ne nti wɔahu ne nyinaa nka ho asɛm na ɔba abɔnten abɛka nsɛm a kyɛ sɛ ɛdu baabi a yɛyɛ akwada nti sɛ bi a mentimi nka bi but nsɛm no bi a wotie bi a ɛyɛ ana ɛma no hwehwɛ aso kakra ɛma ne ha adwen wɔ mu a na dɔm ahene so de baako abɛwɔ no ɔbɛka nsɛm a kyɛ sɛ wotia na akɔ ha adwen ne nyinaa ka ho na yɛ ana ama nkwadaa bi akonya na ɔmo nso ba abɔnten a na ɔmo bɛkeka nsɛm wɔ nsɛm fata because koraa nim sɛ ɔmo bɛkeka nsɛm wɔ yi a na dɔm ahene ba bɛbɔ ɔmo aba so na suman ahene ba bɛka deɛ kyɛn saa ti akwadaa no nso te hɔ na ɔka nsɛm wɔ nsɛm fata bɛyɛ ne kwan sɛ ba saa 2026 deɛ mmea mesrɛ na dɔm ahene na wadaro ma ona na mesrɛ na woyɛ aduane mi so yɛ aduane nti na ona na mesrɛ abusua wo a wohwɛ me bia a ɔbɛn na dɔm ahene for the video yi ma no sɛ 2026 ne na aduane ni sɛ aduane afɔ yi na yɛ peace yi ne yɛ sumanya
aduanafo yi na ye PSA ne yesomanya ne nana aduana ni se wosere no 2026 year room de yesere no sabi nyame ani munyam ode adom asante ahenie ne asante mawura mesere meka oni ho ma asante nko oho e de ma Ghana nyina ti mesere na do ma yeso 2026 yi yesere na ba abonti abekasa aya enye ensem wode nkabo mbeba na da roma e ma nkoye ensem a sabi ebegu animonyam kese sei ebeka nsem de afa animonyam kese sei nsem wa bia enhye da emwa mesebeka ensu ontimi nya bo hwe nti nya nsem bia na beka na sesei ena beye bibi de ba de me kase ne yie mu a ebesere ti abusua oba na do ma na for the video man nsem mesere na ono na aduane ni mesebeka ya ye nyina ye PSA ne yesumanya asante man so sei yesere no animonyam sei odoma nkoma de adom asante man na enya asante nko wo ma Ghana na ye kotoko ne mesere se wanya bia ma wase a yese wo mo no krono ti afiwe mu de na ba abonti abekasa na obekasa e de akanfo hen kese na hini ene nioma wa ya aboa na na obekasa se boko ntokwa ohene wa ya ade mse ohene sesio na do ma bekasa so ohene ya ade sanse ntokwa we na ya ade edi bipanya bibisa na se bi nyina na ama ye hu se no kre oman no ye ko akwa enim sa ade ba ko so nti e besre na do ma kwa se mse won se dan kansen bia sa na suma hin na obeke kansen bia na e ha atwe na wada roma I know so now you're a PhD holder. Yeah, just say unim Ghana amra amamre ni amani yiri and afi unim Ghana amra amamre ni amani yiri. Na say kwa nyame ada Roma na suma hene. We a council of state member. I know say the position of Asantehene where you mind Ghana mu ano. It is not negotiable. It is not debatable. Ye nyina ye nim. And ebusia de me kai last 2 years 2024 that time na me boss or anybody media. Ye call ye be kai answer 2024 24 call Mr. Mika akọ Cape Coast fetu afahye on say mo kaya that time anybody dey could do obe so many days adwuma na enya asem ketewa esom Ghana man nya santeman na onim ye nam ko no mu a me ka man na ehia ogwani ba Cape Coast ni ba ko na small kan say da bia mo sori a mo se Ghana ha oka na mfanti mo sori a mo se Ghana ha ohene kesi bia ni ha sabi mo sori a mo se Ghana ha ken bia ni ha amanfo comment no mo ya metiti bi no mo sori a mo se Ghana ha ken bia ni ha but da bia ye di fetu afahye but the point ka say fetu afashion de bia yedi but how the cost 2024 Asantehene ko no omo fetu afasha heavy security presence just say enframa ko ebo ko mo asesa da because me dey na me ko bi da me na first time ko fetu afasha and say abre no but omo ana omo tai ko asem omo kan say fetu afasha no omo die but sa fetu afasha na Asantehene ko no ebusua omo ka di one dance yes say the baby obefa bi asrafo because ebusua sa fetu afasha no Cape Coast ko na bambofo ayemu ma aposifo ne asrafo untimi nye the opposite oye but abre bi omudi afashe fetu ayu sabi fetu afashe ogwa fetu afashe eton sa fra hemfo ahodo omo ba but be na mudi oboton wo mo che se omo mu bi sa pen me ka ko say the position of Asantehene knowingly or unknowingly in our country just say it is just fair for us to see ebia amanyofo de just to score political points na mo pese omo bet yes ebi omo tafe bi achi na say omo appeal to fabi than other faction ti obe ye din wo ho but ye nyina ye hu via Asantehene yira ene ahemfo awodo aka wa Ghana no the evidence is clear no clear ba kope but eno kwa de nye eno nye no nya de ehia sabre de ehia sisi aya America ho asem na me sure ne say animonyam se odoma komade adom Ghana no ye nyina ye nsom yi ye nyina ye nkora animonyam se ema ye makwan ema nipa bi enkasa entia ema ye makwan ema nipa bi emu entia ema ye makwan ema nipa bi enye nioma ensem fata enfamfa animonyam kese ade kese se ya odoma nkoma e de adom Ghana man e basa aya na ha adwen pa busua enti misre monfo agi video man na do ma ma misre na afi we die misre no so ba bonten aisre na ye nsem obeka yin na abom because unim say busua saa na ma akoso nsensem akoso some few years ebia ye mpese ebe admit but no kwe ba kope ama what the my friends am person me kasa bebre but you be free from a control say saa nsensem akokoso no ama some seeming tension be brew up among yen ho what shouldn't be the case because ebra is so I go school no so because of the be outside books so that me dey outside books and because e be all the cheiba for ajimanbadu e be safo mensa kokuusu asem kakekeo e be asante boache ana boatema
So one child pass a be a crew and free so who baby free because some made your say bonsi. When you be at the mount of your say bonsu. When you be to suma, also your say bonsu. Me have a boss, Mr. Pogo actually Opoku Bachi free and so tell so free. When you have been so at a freedom man, I say suma, I say hey, the chimay, baby a chebi, baby a which I can form me. Also the Opoku Bachi sa. It's because I could say, and put within ye account for the crowd here. Now, a bad day so bones here dying in I enter. Now ya fra, ye because ye dino, so we put it there. One chose of you so I won't. So and the egg na ya de back. The idea na a distinct between ye accounts no me yin no more can accounts na ye bi omudi because obi bo edin bi a Ibrahim Suleiman no say bi a free stream baby and obi bo bi a Togwega obo on sa de na so ahona mem but say ya come for sa asante achim no kwawu afei akuapem ene amaman hodo aka no se wo bo din a ebe din so bo mu baby o free ba din na akoko wie se ya na kan sin na ya de ba ko se de Ghana na ya de ba ko ya ka bom no enti ye stress afi 2026 die e wi ase ye mfa nko baby amoma ye mfa odo entna na de ni die se na de se ye mfa ni die ma de ni die se ti me sre pa me sre me na do ma hin na so ma ni se afi we die e de ni die ni bu me sre se mo mfa ni die ni bu pa e ma ho na kese na yi na so ye mfa ni die ni bu e ma yi na ho ye mfa ma yi na ho e fa ma na no na ye nka mom na Ghana entumpon na ewiase no ye mfa nko bebia me da se busua se wo chepre na ohwe nti se wo be kan what that's the message the IGP of Ghana and afi aye abamu mpanyifo do o mo che se something the King Solomon of our time and IGP as something the King Solomon of our time ni na ne se o se ohwe se de ahensam esi senkro bi ni aman hodo na something betina akunya so enam na koma pan na bu 20 odi nkabo mu ne mpuntu aba asantema mu titiro pa ahensam nsensem ba something ne tumi nti ehuru se de ye bedu na nimu ana adwo na asantema mu a oboy rabo sansa se de koso baabi obetie na etuo kasa wa ha na yekum nipa wa na ade na asantema mu baabi asante firi kopem de ebi ni honom sa o hina da roma ene wasiesi amanya na abasa tidin na akoko wiese pani wo fie ye pani e wo fie eye pani wo fie boa e ma ye ma tumpo nti sante se bi IGP aboy rabo so pa ya enye asamketua and so on. That's some of the excerpts from the maiden visitor crop. Ya Sante Kotoko and do be and they were here on my Ghana, the police headquarters. But I shared the cost of me appear stadium about so appear stadium, yeah for be to Jane. Forget about political lens. It be our MPP in one see this in one penasem. But appear stadium small Santino. It was mama appear stadium and I said in fact, Sani Pam you I said we made them be aquada. Minya akwanya ekoko tokofie ekosom ye nche sa ase bia dwumadi bi koso ne de soma mansa enche sa be de me akwada but kakra mehu ne se abrantie te se sedu yinya nim sedu echi the picture ba sedu mba yinya nim no ya na ha na bagi se akra na ne tunye gina so ebi ko wa sedu na gu fomo abusua na wokoba blekum sedu no ho na wokoba sa ohini medu mo ohini ntana ma bibia nya oka sedu ntana ase na no kwanza sedu no ho Cape Coast da bia chese kotokofi so hini dijumadi bia na anu na ahima yase afọ hini fin shede nunu sedu ba bia enti ni a mashada se sedu de yebo na baso ya minshra sedu mba mbi ya minshra na pa soma santima no anu den abuja sigi nim sedu mo yemo sedu abaso e na apia stadium chese oh apia stadium de among for say settings there be settings apia stadium we proud Ashanti pa we proud Ashanti ya nya asem kitwa na ohwe ebra ohene ti ase na no eba ye ne nya akonya hwe bi wo Ghana police omo official streaming ne open radio ne ade no ebra apia stadium ebra so ohene ti ase na no eba na president ku Asantefra kan wo ohim ya di free ano ho entrance de ko hwe mo de di ohene chia o mi so ohene efedwumadi na se akọ aya na efedodo aya na akono aya na sebi yin chese apia se on fa san sem eni akonti yin na mze yin na so ye som sa na ekura yewramu ye de ni buoson kwa mo hene kese a gidi pa se o man no ebetumpom gidi pa se enmonyam no bi beka o man Ghana na akaye nyina anti nyamishra crop just Sante Kotoko ne do bibie na o ma na henie enye from nyamishra no na o ma ni nyamfinhia bebre ka on san se media me yakwara Asantehene bi a mehu na aye Asantehene o te akonya sabe
Asantehene tumfo say to your tosumi no me anya kwanya hu Asantehene tumfo pokuare na anya kwanya hu Asantehene prempes abani enwo me kra na kakra ma behu ndi am say Asantehene waye bi pa waye bi ti homa yin so ne mu ye na yen kra ne yen se nyame se ono anto ne super mu so na oma na hinye no emfa dum nkwa dum abibia oma na hinye nye krabehwe na onim abusie die ni bu ma yehwa no na yesa nanom nyina se obi amfa ne die ni bu ma yehwa yesa nanom se ese wo mekeka sansem ne bi no na yenso ayaka yenso Asantehene ma die ni bu ma ahemfo awodo aka but of course asim we meka da ebe den pa se bu mu se Asantehene akwada bi asore kasetia ebi ohini bi a o ba bi a onya Asantehene mu ha so once Asantehene bi asore I stand to be corrected but the mema observe no kasa me so boto sa na man anyway but Asantehene bi akwada asore kasa de afa ohini bi wa bi a oba kokom na bi a ohini kro na be kasa ono di kan abekasa de afa Asantehene ho na bi a anhyeda anto anhyeda anye safo na Asantehene ne de na mo so yi am but yes say the twem 2026 die odo ene de tena sanse me gidi ye pa me de bia me se de hu kese but minim se Kumasi ya me ko senior high school Kumasi ya me classroom ko ayi anu one free echichiri bench ye ba do man patem ho ene on sam patem ho outside Asantehene mu ba na nya Asantehene yi na ye kabum and the same way okọ maybe ko school Anglican senior high school class Kumasi ya I know say be baby na yin am ko free bi a toma brekum eno kre obi o hwe me bia nim sa de ena ko we ken tampon na ade e ba no mo doso pa ya na mo numbers no tally with yen kwa Kumasi ya na ye Asantehene Metropolitan Ashanti ase and the same way oboko St James Seminary St James Osunyane me nim pa se ofu bebre fi Asantehene Kumasi ya na Asantehene mo eco school e was St James obaka university a ade corona bebre na fi bi ba yes you free akọ uni Osunyane afei schools awodo ya aka nti me ka na kosi se yina ye nipa ba akwa ya fra and anya na anu ya sanse bi kwa sha se a be 2021 December ya na do man sha se be ka na se mba akwa esa to so ya ye bebre na na ye nim sa na ma na se David na ye nye conscious about these things ti ye be stress ziafi ye remedy e ranu madaroma isre another man na su man another man kwa isi na obo hene kasi abaso ye be stress moma yi na yo fan kabum ene odo entna na ewiase ye mfa nko bebia yi nyina ya ade baako ye mfa ni die emma de o chen ye na woni ayenso ye che won so e de ni die amaye na aboa ama bibia ayeyi aboa ama bibia bako na dwumadi e course yi mediki aka say Greater Accra Regional House of Chiefs President nungwa manche no ho no bi aye ni Odafio Wolenchi the third ni Odafio Wolenchi the third nungwa manche no ho bi hwade FSC so be say nko obeka say bi o Greater Accra Regional House of Chiefs President and on Asantehene ho enti dey say coins but ho no ye obetachi man ye fe esan say Ghana Police Headquarters Greater Accra ye fe say when kase ye ba on so ba betachi ama bibia ye boko nana the BBC na yi na ye pese ye hu no and now a sabi na Asantehene ma dot yi Central Regional House of Chiefs President no ho no bi asa abe ase man hene no ho no fe Bono East Regional House of Chiefs President Basa man hene aye na osusechi no ho na Basa kwa de kabom ni se won se Basa ene Kumawu omo na ye aduanafo na abakosam kire se Basa ne Kumawu aduana na omo ye no kwa omo dance wo mu kire se omo ben pa emampu se koba se Basa man mesreme komanda sumna so Basa man ni bi ko ekura Kumawu ne ene de enioma edi besi no de kwansa na yesi bo mo ne keta edi besi no de kwansa na yesi o ma yensi sanso na mesreme kamanda sum na so kuma wo hini bi to a Basa man from Bono East e de enioma edi besi no ba ansa na yesi Basa man wo honom tidi ana efe paase bi a ka ya na do wan nsensem bi ne bi asem bi akoso kakra ya na ha adwen a na nka na Asantehene ma do ti koso na do man ne e ho as Bono Regional House of Chief President anka efe na ma ye nkwada ye be hu se no yi na ya de baako kro ye ne nka bo mu ye hwe ti ebe sre ranum madaroma titi opa na another man na sumane se sre afuwe die bi akoye ye craig na se ye papa mu aye hwiase ti mai na aye nkamo ye mfa odo enchire ye man Ghana na afuwe mu ye mfa odo ntena na ye sa Nyankopon twedi ampon be hraye na wato nsupa e de aguye na ya brabo so na ye man na ye fromfrom na tumpon na bibia
enso ayɛ asomdwe abusua meda ase sɛ wogye brɛ na wohwɛ mmedin de kɔpɛ na wosome clear messages no bia abae na afei yɛmfa no nyinaa enso mpema na de aka bia ɛntoa so de aka bia ntoa so sɛdeɛ amammerɛ ne ama no yɛsi teɛ Filippo Pokusi my home. Filippo Bibiaboko, the FA, Mr. Day Emmanuel. Offensive this year, I'll say good evening. I'm watching you live from Germany, Bremen. Matthias Mr. Day, I say, so me from Germany, Bremen. I think Mr. Poku watching, I'm a boss, CEO of OB to the Enterprise. You surely deserve to bear the accolade for a peace ambassador. Well done. That's Mr. Odaroma. I think Mr. Poku watching say, I really like Seidu because of his service to Asantehene. Apia Stadium also deserves the praise. If only they will accept, I'll be glad if they accompany you to the shop for 2 shirts each. Oh, sir, Matthias Mr. Yeah, better show what you're quite afraid. Yeah, they makasa na ya catch on the BBA. And so I kama said there I sit. I'm sure Mr. Pogba so one Mr. Apia Stadium shirt a hold me no. Now ama I said Emba said MB and so shirt me no BBA ko Mr. Nyami shop said there I see it. There was ya sanity and another way kai round in the choir no am I no. Edi twa nkranza man hen so na nakwa mba photos man o kai round in the choir. Afei ɛyɛ sampa man hen so ko bia na samba ja fly out so me no kai round in the choir. And afei sabro no man hen onso kai round and in the choir. Abempomfo ɛka ho bi no yɛ kona hen na ka ho bi afei sewa hen na ɛka ho bi ɛne hen kɛse ɛkɔyɛ afei ɛyɛ thread hen na no bi nsra o ka ho bi ne choir atwema kwa ho man hen onso kai round ɛne no ɛkɔyɛ sanso ɛna krobi ɛte sɛ makasewa ɛna makaso adu hen ɔno so kai round ɛne no ɛkɔyɛ afei ɔhen ba abranyanse hen ɔno so kai round ɛne no ɛkɔyɛ ne de na onim sɛ yɛ no nko a former Inspector General of Police ahodo wɔ yɛ a ɔmo yɛ man Ghana mu ɔmo nyina dodo no akɔ obi yeah ɔmo kɔ tɛtwe afei aban mu so afɔ Deputy Interior Minister no wɔ hɔ ɛne kyerɛ a lot of aban mu mpanyinfo dodo no akɔ fi buakye ayɛ former Commissioner of Police former Ashanti Regional Police Commander na ɔno so wɔ hɔ no bi a onyina de wɔ ne monyam ne wɔ sunsum ɛkɔ tɛtwe MLPP a ɛnso so ɛyɛ bɔkɔ MLPP a ɛyɛ asomdwe nti na no bi ɛkɔɛ no ɛna mgu so ayɛ mbɔbɔ no na no bi strategy de hene na no so ɛwɔ hɔ no bi kɔna hene maka no so wɔ hɔ no bi sampa de ɔyɛ man hene no so ɛwɔ hɔ afei atwema kwa homa brempɔn no so wɔ hɔ no bi afei esase bontefuo hene na no so ɛwɔ hɔ no bi a esase bontefuo wɔ abɔdɔm patem wɔ baabi manso area hɔ no yes nya abɔdɔm abɔ manso abɔ tete car so area hɔ no wɔde kyerɛ mpatom no hɔ ɛna esase bontefuo wɔ ɔno so no hɔ bi afei kaase ehene na kaase hene na enso so ɛwɔ hɔ no bi a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ana mede ka kaase abranyase ehene na ɔno so ɛwɔ hɔ no ebi ti na no ɔdo yɛ nnɛ wogi na ade wɔ ne monyam ɛne wɔ sunsum ɛkɔtɔ hene kɛse akyi ɛma adwumadi kɔ so asomdwe kwan so ɛne ato yɛbo ase a yɛde ne nyinaa mu nkyerɛ mu asomna busua yɛde okay na ayɛ amakye bare hene na gye de kumani na ɔno nso ɛwɔ hɔ no bi a ɛnyɛ asɛm ketewa afei kyame kantankranchi na ɔwɔ hɔ bi kyame kɔkɔs na ɔwɔ hɔ no bi a ne nyinaa ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ yɛ ɛtwa gu yɛma pipi a ɛnso so ɛyɛ yɛma pipi a ɛnso ɛkɔ so asomdwe ɛkwan so nti abusua yɛsrɛ nyame nsɛm hyira ɛde ma ɔhene kɛseɛ nyame nka ne ho na ɔfa no bɛduru kumase asomdwe ɔma no henie ɛnkɔ so dwodwo na ɔnom no nkwa deɛ ɔmpa Asantehene yie deɛ ɛsrɛ nyame sɛ ɔno no adwen sakra ane kɔnkɔmmɔ so ɛmu ne tiri so ɛwɔ ne Awurade Yesu Kristo de mu nti amen abusua obi to the Enterprise ɔmasene kumase South Central Junction patade papa baabi a megyina yi obi afrɛ me from ɛyi ma mpɔnkwan so wɔ baabi na ɔsɛ wate perfume egu me ho mpɛ sɛ mɛkyerɛ nsɛm bi mu kakra nyɛ saa meka a ɔmo sɛ mɛboa abusua asɛmpa na meka no OB Trading Enterprise ntade papa mpɔbɔ papa ne perfume papa deɛ Ghana ha yɛ baako pɛ ɛhɔ ne yɛnyina yɛde ani kyerɛ kumase South Central Junction hɔ ɛna OB Trading Enterprise wɔn ti mi srɛ fɔm namba ne sisi a na ɛfrɛ wɔn mo yi na ɛkɔkɔ gyibi na beebi a ɛnso ɛnkɔ yi ɛnfa ma o OB Trading number no wɔ henfa okay OB Trading number no ɛyɛ OB Trading number no yɛ 0530994553 0530994553 0530994553 Kumasi South Central Junction ɛhɔ ne yɛnyina yɛkɔ GB Ebenezer amofa yɛsi ne anyame hyɛ abusua Ebenezer asɛm mfa menkɔ 8k no kora pa abusua mu yɛmɔ ne yɛn nam 7.9 subscribers na ebe ne ka wasɛm yɛwɔ 7,939 subscribers abusua mu hu yɛmɔ boy aka 61 ne yɛwura 8k nti momfo de ma madɔfoɔ mabusuafoɔ na wɔn subscribe ma yɛ madaroma ne yɛwura 8k Ebenezer nyame hyɛ amofa nyame hyɛ na so ɔmfa nyame nso mfa wɔn kɔ w'anim sɛdeɛ wɔbɔ mpa sɛ nyame mfa me nkɔ m'anim no
na menya 8k subscribers so okoma so ade be nyame mfa nko anim na bibia anya bɔkɔ mfa ma wo ɛwɔ yɛwura de yesu kristo de mu nti amen abusua ti wo de mu hu mmɔbɔ ɛ na momfa me nkɔ 8k subscribers ɛwɔ pa asɛm aka kyerɛ nyame a na waka ɛde agu mfra no nti abusua momfa me nkɔ ɛ wo de momfa me ntu ma me agidifo ataban yi bi na me mfa ntu mfiri me haw yi mu wo de ma me agidifo ataban yi bi na me mfa ntu mfiri 7k mu 7k yi mu na me mfa nkɔ 8k subscribers mu nim sɛ wo nko ara na wo betimi de ma tu ti wa de boni che Jesus say family too abusia nyame fa yintu 8k subscribers abusia ti mesre mo forward mo abusia for nyame na beye but then nyame nam nipa so ena ya ade nyame nam nipa so ena ya adwuma ti mesre abusia ene obi ahu mo bona mo forward ma madofo mo abusia for say obi an subscribe ma na yintu yetu fa yetu agidi for ataba na yintu enra 8k subscribers mo na bibia enso nye kama all between the enterprise. Yes, Mr. In the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Mr. Council, I told you, right? I said we'll hit high by end of 2025. No, Mr. Nyamena the Eko, Nyamia Ibi. Because July 29th July, no, 27th July, Lumba 26th July. I think 27th July 2025. Sunday, the first video. Nearly one came. Obadi Yankopon, the Ababedu 7,939. Just said, asidanka onyame nyame awane ya wuza meda obi anti na da bia ya medas no medas obi se kom na wasem wa o kasa to da bi nyese masem ne wa because na emoden na nyame hu mo bro na nyame aye na onam nipa so na ya wo se da nyame asne dia asda so ma oni nyame na mo so aye ntimi dia bia I'll forever be grateful to ye nua mabusuafo ya hwe by Grace TV mintimi enye ungrateful that nyame sure we biara na onye akoma so ade emfa ma ye o yewade Jesus Christ odi amen to obi anko yes Mr. Amen I receive it also I aim for 10k by March amen Mr. nyame ti ase bibia be enti kan ho ene ko je wata the papa no papa no perfume papa number here 0530994553 0530994553 obi trading enterprise na fe Ghana for mo America and Canada Mr. Mamunti me Better Grace Financial Services number 1 insurance intermediary insurance group and after intermediary financial group or no the way say on say obi be make say you be money into omo hira o ya dwuma sika ba wonsem na so hu dis kana mfanye anasa me meka ohu insurance company papa bi na de ho abata no e kisa be kwan hihia mu a wanya moa ohu financial company papa bi na de ho abata no e ko ba se hu hia moa a obi aboa nti na Better Grace Financial Services aba wo mo intermediary financial group ya me maame o hene yere da na kusi na to ase hene yere maame afisia pa bro nyei o kai me pa nyame sha obisia nyame sure mama abrebia mbompa ya ma se nyame nkoso na onye okese oni mi antri woda tufo na mi am boss Mr. Poku just ene mi am go for ben from pon just mintimi enkasa mintimi enkem wasem enso ewie na Better Grace Financial Services there obi intermediary financial group ya na nagogo manhima afi ni mama vida just abusia I'm forever grateful me am for kwame agima fredi ni obi biara obi biara ona botabita kum ya kasa ni ade a wa mo ka nyame nsa ya de ona botabita kum awo London wo UK nyame nsa ya mame adumti amen okay entiafe yehwe Better Grace Financial Services intermediary financial group or intermediary financial group I believe abusia insurance one sensem de nyina Better Grace Financial Services one and sefata so do ho ebata omo na one number na 813 408 1084 813 408 1084 813 408 1084 no Better Grace Financial Services me ame mame ma de nyina na to ase hene sabi also na to ase hene we kotoko hene brempon na to ase hene yele ene mama dana kusi ya yoko 5 by edema Better Grace Financial Services na abusia mesremu a ani di ni awrase kwan so mo America ne Canada na mo fasa na mo na woni ma mentwetwe nkomo Better Grace ya omo no omo ba so mbesoma mansan enti se wo hia financial assistance if you here knowledge about how to manage your finances how to do other things ni ade physical something to your ho ni nyina mbebo na bibia ye kama afi wo de ho bata wo mo a mo insurance company papa na bi ma na de ho bata wo mo na wo adwuma e kwa ho bi mo ko pension na here sika obetam sika boom dia ma yes ke boom obetam dia ma no onye tax dia tax free o wa kontum na tax free o mpe we na dia na ope e na me sure me ka I be sumi na so nyame mane mpare ye no mo ye adwuma na bi o ha ne amanye bi ba na bibi ntimi nya adwuma bi mu a e mane ha ebusua wo mo a e be hwe
akɔpem sɛ wobɛyɛ nyame dea na ɔma nso ɔmahwɛ ɔma akɔpem sɛ wobɛwie suapɔn college bi na biribiara ɛnso ayɛ asomdwe nti wopɛ wadi na wopɛ Better Grace Financial Service na wɔde sɛ financial freedom for everyone. Financial freedom for everyone. Now, me and my boss spoke about this. Why was Nintendo prevented from swearing? Amiza aye beka sa wadaroma amiza what I say ha wadaroma anti miza de bibia nya aka na bibia aye kama yes obi trade papa kuma say South Central chance woni mama tile wamo ehwe from London of Richmond mo enya secretary ntabusua de we biara say say mo je hwe nyame ya do mo abrepa me bihia nyame kan na ye ho no want na nim entre me din e de kop na osu me da so am official pa na ma so say afi ko awie 31st night ye de akwa so ko bom pa on kwan so ko ye de anu nyame nyame enya nsuye bi oka bi wɔ akoma sɛ nyame wɔ ne mmerɛm afe no ahyɛ aseɛ na yɛsi so nyame sɛ ɔnkae wɔ ɔma ne mmerɛm ma wo ɛwɔ ne Awurade Yesu Kristo din mu nti amen abusua ɛbɛpɛ mu yɛbɛhyia kɔsɔ no hwɛ by Grace TV sanse yɛwɔ nipa bebree ɛde ma wo nyame nka nyinaa ho ɔdɔ ne korɛ na afei yɛde tena yɛn nyinaa yɛ ɔman baako sɛ nipa baako yɛn nyinaa yɛ ɔman Ghana nipa baako nti yɛbɛsrɛ sɛ dɛdɛ bi a meka masan so ka biam na mesɛ si so sɛ mesrɛ sɛ afei yenye yi mu bia obebia mesrɛ meka nti mesɛ nanam sɛ tisiro no nanado mahena na soma ne sɛ abebia ɔmba abɔ nsɛ bɛkasa ɔmo nka nsɛm wɔde nka bɔ mo ne korɛ bɛba sɛ bɛyɛ nyina yɛbɛka abom na yɛtumi atumpɔn na yɛnyina yɛ nipa baako wiase yɛmfa nkɔ baabi na ɔman Ghana ntumpɔn ɛwɔ ne Awurade Yesu Kristo dim nti amen mene de kɔm na wo so bɛpɛ me bɛhyia nyame nka ho maka bye bye